Me catch you. So who pese winya wasum due de tena fie ha soma. Enwom kura wo pese wo to no ya hwe ne ye. What asem na me catch you. Wo be chirechire mo achem na me de me ti fie ha no me nim se opanyafo akwa no. Ono nko na ti ne fie. Wo boda. Otu nkati ebe dugu anu a. Ebe akoda no nkati boni be frɛ ma wo puje wonu na tugu. Echire se nkati boni wewe se obrapa. Nkati boni be to abusia mu a. Yedie bi ebe abusia no bi anu kotuku. Ai no hon konton boni da braba ni we udini. Aya no ma kokone kone. Kwa ti fi kwa hunsi ono aba na fa bebusa. So ba na fusemu a. Ebe akoda no nkati boni no abeti. No ototo mo ntem. Sewa. Gaba. Someone what can you na be many myself. I may throw him via a nya chopper. No more make kasa kire. Say, minim say when me bana worry no. Acha kakra. Ya fundie nyamai. Na so na me kai om what yase say. Me bana da ho ye obebunu. Wonhwa abra. Nti na wo brempa ho. So, na so sanya brante na wo ye kwa na ntem na wo pa. Awo de set se wo ya benkwan. Abenkwan wo ya benkwan ya. Ya abenkwan se ye de nwo no. Ebe bon pesi ade chi. De mo manya nwo nti na ya abenkwan. Ti abenkwan wo nwo. Eni nwo e wa benkwan ni no. Mfaso. So ho de ade neche. Nti se wo ye obebu na so de office wo nti menya nsa ade. De ba ka chete to boase. Ye ntwembre. Ya fundie ne baba. Nana we de wadawoma se wakasa bibi na adawoma mintimi ntwa no ngofo na kakra mitimi aka eni se nana woni se ubay ni fi wani mu bibire cheme na bra menene hyase no na ye wodo na efi se do am do no ntino amne ntina ena mi hunu so mu se ne yemma be efenti amentina ho ana mahwe animu a awone ma o ntwa brade enso ni fi no eko ana musumi nyini na ehu kakra ba mi mu su se ye kwa ye kuya e ba mawi e bia na wa ho me nso me mako kamye ti we de besere wa ho brasi mu ase se de mesi ma adwiri pi no ka mesere wo se enye sa mame Jaba. So kasa se me na be so kire me se. Watch man no wo. Ne so hu ba bi ya wo firi. Se wonye kuroba. So nim so ye ho. na da ma minim sa Na ho ba be duru kuro dua mu. Jase mu ma ba bi tenai. Na ye de ho na chi kuro nti. Ana ye nyina ye je wo feso. Na ba se de we. Wa be war na na ba. Eji awade a. Nso ogumani ma se okuro yi. Ogumani ma se okuro yi. Na so hu ba bi ya wo so firi ba. Se kuro no me na media. Se me kasa me mo ni nka na mo ni nsene. Mutimi tina kuro mu hanu ma na nyi. Abrabo na ye bon benkum dware nifa. Ifa dware benkum. Mintimi nhwe wo. Se me ba be mat se wo. Wo be kwa aware na wo ma na ma hye wo setena ho. Na nanom de mre ena ya de. Wo de tie de me kana se na ntena. Ebre kwa enimu kakra na se yafundie ne nyama ya. Me amene matra nkonya ebetena se. Ni adwene ho. Ni ho kwan ya de obefa so. So what the mechina se. Nti ma walijaye emma wakwa musisi ya. Na walijaye enya depa. Walijaye bi musio. na adawoma wakasa na nti misa wo pani mitimi ntwa no ngofo ehwe na nanu munim akwa nim kakra hwe se ombe ye mwa ne nya bani bia se dia me pende se ne betena ne mo bani nti Oba wo so ya bebu no hu gina ho so hu de ade nje nti ye dan a won baba wate na ka kuma to ye adawoma ne mu kokun nyum so na ne nana no so akaye men nana no be ka san sama fo bo wate ka kuma to ye Jaba. E pa na opesa menye. O ma me bi de metifie duru. Me ni banana da me na so.
Eti awawe no pese wo tan sia kosi mre ben. Ah. Opo he pese wo tan awawe na sia wo mo dwetire. Ah wo mo dwetire na tan awawe na se. Ade na atete me sa. Bibe metifie bi, mini banana bia. Bema wo konkunchire. Eka sebi bema de oyo oba ho ade a. Eka oba ne ba ayirichire. Enkunchire. Ne de bema ne kwa yirichire. Adai. Jabade na woje. Oba ne na nka ne nsanka. So betina se ye aduane amu wadi nti no. Oso na kwata na wo som no. Ede na woje na ware ase. De me kan se wo se onya abotre. Abotre na wo se onya. Amu nim se papa we panimu. Mitimi ko tena nenu na de obeka me ntwena no wofo. Entwa yi. Ene wonpa bibi ma wo. Wonpa bibi ma wo jaba. Are de me mpini o. Sami mi hia me na. Jaba mi hia me na ato me na so. So wahine pesa wo tia ware na se dia. Ene wo mo sika kokko. Wo mo sika kokko na tia ware na se. Adai. E dia pa na wo gina ware na se. Man we se medical ka je me ntimi fiti preko promise. Isi dia koye no medical kakra sa na be yibi tie frase. Isi bi koye bibi sisi edu so ko fast no fraba. Wo de won fiti preko pe empa wo se na me wo agya wo nyesa. Na menye na bia wo mechi. Ada jaba. Mi na me se sori aware na se. So wo sori aware na se dia wo ba na me se sika kokko bi kuta wo. Wo sta na sika wo dia ma mi eni. E na me bo ato me yem. Am so nim se mi tile se me na hokra bi free ya na eko. Oh, itie no ntia. Ni o ma oba ni mrefi ha. Mo oba ni mrefi ha mla meson. Mi se wo betra hia. Ebe de na se de wo kan betimi ayi sa. Wo so wo tena ho na makoda ho na maba. Be ma okwa yiri chire. Jaba be ma okwa yiri chire. Ye ti bi wo hefa. E dan na gugu hai. Akura da wo ma. E dan na gugu fie hai. E ka wari ye na ka do yira ba betena ha. Na ko som. Na ko nu aduane ma akura susu ebidi. Adan. Jaba adan. Kakra si ya de open ebebem. Obinya wakoma so ade nya botre. Jaba wo ya che. Wo ya che. Oso fa ho adwene o. Animanimu yi ha. Oso fa ho adwene. Oso fa ho adwene. Be ma kwotena aware ase eye ho. So hu de me ka kire won. Nti ye bibia kama. Agora. Ajubi. Dia asem na mo ka. Me preocupa ase makama no to me. Me se dem mo meti di. Asem be ade de na koso. Agora. Jaba so adi. Jaba so adi ma me hu bida. Me bubuja egu ko ti aho. Maka se fable me. Na wo fie me fanya aduane ma. Eno ho na ada ne me de. Ija ben. Na no me kwa fu me bi uja gu woni mentimi anso na doso. Ajubi tie. Ni ye panyini. Sabi me tifi kwa chibi. O se sanwa no asem bi hu ani hu. Se die me shege mo de no asem poti na mantie. Menye di asem. Menye di asem kra. Ujiri si jasem na ni Jamaica. Yo. Ni ja mate. So we see ja. Ni bi si mo na kwa na waba. Why? Mate. Na be pe bi kakra de project. Why? Mate wada ma bra ni. Ma honya. Mate. Ni jasem na mo ka. Yo. Akwa de ncheba. Oh, menche. Ntina msi bisi mo. Ati ya. Semna mekacho. Shene di super pepe. Mami. Nana. Ayo buat sama. What? Kaya ito sina minu ko mo.
Ya nan zimbe chiri madwene kakra. Kopem se oba kuro yi mu sebi eburu sebi nyado. Nipa ye wo kuro mu yi doso pa. Nanso se wanya ho fama bi. Ana benim de sankra wadwene. Ma wunya sa ho fama no. Enya pepa se obaba me mafo akwa. Me habe summe. Sabio me summe nya de hye. Ekure mu ya ka de hye kunya ebi ni me fie yi mu. Nana. Nyete ni se. Me ba kromo yi. De meni atotoa. Me hu se eye wonko a uni obia osumo. Nti me de to makoma so se. Me de to makoma so se me ba be sumo. Na se nka obe fa me se. Nana na se odishi bi anka meni beje. Empenye se. So ho anu makura. Entono bo ebi anu ofiri dudu. Na sabio nipa nya aduaba na sebi eburu sebi nyaado akoto se da se a watimi afa bi adi kwakọ obi awa abusua wo firimu anya me de hye na me kofa se me na se me ba ho no na Wakamate. Mama we do ho ni aje. Ma fa se me na prekope. That's it. Na emu de me se onu se. E ma na nya nhye. E na akwanside. E ma wo fiti emu awosum. E na meme sumunti. E biriba mu a. Na onya mera no abesum. Bem se fie bibiri Miana asome mo. So mo so nya akwa. Na me se usuma chino. Nkoni mu ho ma obiribi. Senana. Somebody more come baby pabam namoko monkra pabam namoko monkra adi ni panam don go fi sewa pramai sewa ana ya abadam no so a wo kwa monkra oh Debbie Hey! Cho pro. Hey, dia pecho. Hey! Ha! Adene shawi. Aten. Adene shawi. Ata. Mesa wa ta adene shawi. Ata mi tata ina mate. Why? Eye mi tata ina mata. Oh, ani. What's ya ta adene shawi? Ata na aten. Ayo, teso no pampa so. Wo se so ya wo, we do se me won se ya fa mema ta ade se. Wo si mi mpo ta ade. Go dem. What's my go fashion? Eto ati ma wuta ti wute ente to wenu. Eti eye mi tata no. Enti mi tana ade etete. Etote eye mi na mi tata no ma tata yo. Enti mi tata ni ta me na menta ho atem nya mi tana mi pata me me ho. Aten. Eto batala eti na me ni mari tuwo na mi nya talent no. Eto mi dani ete ga to mi na kamente. Oh, na no. Akatu ye dia son. De pia tim na ta. Eh, ta. Eh. Ka kwa ura man. Ta mi wen ta na yi. Oh, prochum. Eh. Wona dai. Ta mi wen. Wo ya me pume. Be chenchuma. What? Ita na o ja de beta mi. What?
Atami. Na wa sa na me kai. Ati. There. I just Atami tie wo dama wo. Beti. Why did I Beti wa tie. Ene tie mi beti. Why did I put my? Beti. And then Mrs. Never about here. Yeah, Pramai. Eti sabe uni pa. Na no bone be pa na me di omo a. Ene so ase omo di abeso ame. Just would you wouldn't pep. Abosom mau. Santom. No, anti tata anti me metio. Metaluta, anti tata anto, anti em not at tata tia wo. I don't know what to me tata tia tata. But it tia me. But tia deminye. O kra se me do be wa nye ye sa se ya do me na anam de da. Wate. Pa me po mama me. Me tia. He. E choti wate. Pa me po mama me wote. He. Sa wudi me ho abra o. Ete ben. Pa kwai. Aya tia. Be. Ha. Ete. Atuni ete. Mo te tuna na ete. Tata wo. Ete. Ah, ya badam ne sa wa no abwa hi o. Woni me bi di agro. Wono na na di agro. Oh, what the abua chen wa chen so nam nwuram nu wa ko. Wo fui pa so nipa ne ho. What eh? Ti wadi no me nyami tatatia. Fine. Kwa me ko me ha me ho mpo ye dai. Wa na bro me. Hey, Tona to body de mami. Benoa. Benoa. Me call for my dad no catch on. Who can be wrong? Man ka say no dey na family of fomo. Any man say. Oh. Benoa. Enti e dia ware na ware misa no. Ah? No my head. Obama tis kan yo ho de kese mi hu de o pepper kire me. Ah? Mira, utimi ma niema bi ye chinchinchini wa ware mu dodo. Man tisa wo kasa menu aduane mre o. Me sorry ya na me pe bibidi ye. Menu aduane kakra bi me yam na menu ai na me di. Wa huru niema mu akosi wa msi mi tu mpasa ma aduane no. Ewura me. Eh shema bufu. What asan ka cho no. Otna fie nu aduane di. E na me wofu na wantimi amle ma aduane ni bi ani. E na wadi ewe na wapie. Na aduane ye fa mfiri kwayem na befi. Menim so wo kwayem de obeboja tan na bia totu menka bi na wadi. Ano ne boni ne sen. Aje se menu aduane di free fie etwa kwan akwansini mi Benoa. Dia wo ye no hwani o. Aware na o ware mi no hwani o. O de manu ami di adi. Wa ba no abi. Enye jana ense fo se ka se. No abi na di. Me ma ba me nsa no aduane ni. Mira. Emema na omu no aduane di no. Wo che wo mo ana. Ebu ana se eche ya. Eja ne numu ye. No anso wa fa ade esi so no wanu abibi kakra obedi. Ensa so dwabode egu jema. Em so wo yale. Me. Ba ma ware won sanka wonanka. Wa won pra. Wa chese ubibia no pese wo no asachi. Iti odo me na ba ya ma na. Odo me na ba ya ma. Bibia na nkwa na. Wo pese wo ye. Okwo ye no mai. Onu ha eme. Udi enko ye. Na wo ye de. Anamba chami Ah, so we wa de yo. Ya de na message. Memere sene ahun siti si bi kwa. Isi me bere sene ahun siti e bi so na wo pe bibia. Na so aduane sem mu kwa na nka mabo. Aduane kura de. Aya nkuna munti. Me ntu aduane ase. Ya baba ya mami. Me yene kakra bi ho. Inside.
Na nyumire. Tena medical Nana. Ese me bere se ni ahoti. Na me pese me bisa wasem. Yo. Ene so bako. Nana me se me bisa wasem. Me pese me bisa wasem. Yo. Usame ya no ama neso. Ade na ya de bia na nko a wote ho. Na wo dwendwen edi areho. Nana. Tamke si anu abosue. Ara hosem. Anu abusame dey. Ya na me pese me de batwetwe komo. Ana me kaya ya wa me nam mu nti. Enso nipa bia na ne nkrabia. Dia ya wa sa sisu ni se unya bibi mu gidie. Na de krodo na mo a okwanko obe ma afi na wo won twetwede na me de afọ akwa me Canada na me kosuma kan kopim se me konsie do na nanom ni me ni ye amu sha me bo ama me nya mu gidie me de me kra me were nyina atu on so o musa sima hwirma de sombo pa pafra nanso enkobra nyina na nanom o ma dem hwammo o ma soma me suro ayi ma si atwede shambo bebere emu ba kompo ko wi akire no se na areho na fo akwa me bedi na sansiso Nana yayo bacho metimi akasakaka ose bacho metimi akasakaka meti wa brao etoda ya nana no makwan ya chowacho isanse etoda omuji bibi eda wakoma so ifiri ho no mudi bibi pabi abesi anemu ede amawo ntini awo kane areho a wodi nyina opani ebia na nea wodi wani to so se anase ne anana no kan ebebe mama o a entimi ambem ebia se pa no mo de fa no so a Sabana fusemwa eba kwada no nkatibone no atom sewa